So na yenko ni Edubiase Magistrate Court ye wo hodi nipa mienu ato afiase kwabna ochra wanya 56 years and Maxwell ansa wanya 39 years ni nyina ne se new Edubiase esie ye hono no wanwa kwakotu enipa mu de omde koye animu nchiremu Adom TV etwaso Premtobre Kasee e de apobepia mu e new Edubiase eye Adanse South District Capital de pie bo ha nyina ene se yenya ne ntie se abrante bia efra no kwabra ochre awanya mfinhia aduanum insia na Maxwell ansa awono so nya mfinhia aduasa enkrom emrantie busumi a atwam ni de to so aduanum yensa ekọ new Edubiase emusieye ekobo ena nanka omukwakosie eye efuru bi na omo ebo na no baby ananka omo etu amra no omo hu se de ho eye enada da bia na omo etu obi asie obi ewo ho enama no so omo etu amra no omo ko hu enankasa eye nipa dompe omo susu se eye nipa dompe bi ewo ho ena omo hwe na nipa ne ti konkura dompe ena ne se ene ne nyama nyina omo yi edi firimu enam so omo tam sa nyama no omo chechire politin bag tuntum bi mu edi kopie mu ewo efie na enama no so omo tunsa e de frɛ konfo bi a ɔno so new Edubiase mpatem ha ɛno mo yɛmaje sɛ ɔmo kwaton ade no e de ama no ɔmo de asɛm no kɔda konfo no ɛna ɔno so de tuja sɛ wɔtunsa e de frɛ apolisifoɔ ama bi no ka sɛ polisifoɔ kwache sa nipa mienu ya nɛ ɔmo no akɔpie mu ɛwɔ new Edubiase Magistrate Court ɛno ɛna nam so a court twam training e de atuja sɛ saa suboya yɛ de abɔ sa emrantie enya magistrate court wo na yetimi bi sa asem na mo cheke magistrate court na nkebe bia ye dia chew kura eye finhia num na oba kwakoda eye efiase na mo so e mo do mo akoto eye police for kukum a nyame adom a busumi ayi wo ni de to so du nan o ma sa be pie mu e wa asem bibia eno ana o chese se o mo be pie mu e wo ho na o be fa case na free Edubiase ha eye magistrate court no e de ko pie mu e wo oboase eye magistrate circuit court no ma to asem nie no e wo ho ye agisa kidi nipa okrodua mu bibedi nkomo na so bo obia omo kyerese asem no aye omo nyina enwanwa na so se beye on betimi abie omo no aka bibi no e de atodwa no eno so akoye boachi bidi me bo homode ekopie mu ewo district police headquarters ewo new Edubiase ya na so police for no yenya ntie se na sei de omo nkasa ewo mframa mu enu nti omo ntimi enkasa ama se me no kasa de nipa mienu no de omo kwakoda eye police for kukum na otwe mienu no masa be pie mu e wasem bibia meeting at the Isaac K Nomenyo